sɛ wahyɛ dɛm atwetwe wo kɔte saa na wo kɔte no ekura ba mu atie. Wo nua no ɔsɛ mmaa yɛ fucking, mmaa pɛ billings, nti ɔno ɔmfa ɔbaa bi anto ne ho so na wabɛteetee no. Eti na kɔnɔ ba a anadwo da suo mu obiara da no na ɔno deɛ wɔtwetwe ne kɔte sɛe ne kɔte because of n'atenka bi a ɔpɛ sɛ onya. Nti wɔn sɛ watwetwe wo kɔte saa afei wasɛe no. Agye wanti aduro bi wɔ TV so, agye wanti aduro bi wɔ radio so, agye wanti aduro bi wɔ social media, Kumasi, Accra, Takoradi, de Takwa, ɛyɛfa baabiara wɔakyi agye nduru ba still na kɔtea ne so ɔmfii wo because wansoma so wɔasoso ɔkɔte mu na twetwe ne saa ne sɛe no. Amra aka wonya afange obi, wonya ɔbaa ahoɔfɛ bi a kɔbɛsɔte hɔ out na ma wo a wonkɔpɛ nduru bi akyi no. But yɛwu hwɛ mi wode wahyɛ dɛm watwetwe wo kɔte saa na wasɛe kɔteɛ no. Ɛde sɛ wo kɔte no wɔ hɔ a ne mu hyehyew, wo kɔte no ano nyinaa yɛ kuro. Wo kɔte no afei wobɛdwo so a ne mu hyehyew yi. Kɔte mu tumi hwe wo saa because of wa na wotwetwe sɛe no. Ɛnyɛ me champion, ɛnyɛ me na meka kyerɛ wo sɛ twetwe wo kɔte sɛe no. Wa na wotena ase din ɛsɛ afei deɛ ɔpɛ sɛ wo nsɛe wo kɔte. Ampalampala na anadwo da so mu watwetwe wo kɔte saa na wosɛe no. Afei na wosɔle a hospital na ayɛ wo fie. Nduro na afei deɛ ayɛ w'aduane a wodi. Wakɔ hospital anom nduro saa si wahu. Nka wonya afange obi a kɔsɔte hɔ ne out de ma wo. Anka wontwetwe wo kɔte biara nsɛe no. Ba mpanimfoɔ sɛ akye a na mbuuyɛ. Watwetwe kɔteɛ na asɛe. Afei kɔteɛ mu hyehyew. Wodwo nso a na ayɛ asɛm. Kɔteɛ no ntimi ngyina so mpo biem. Ayɛ bɔdɔbɔdɔbɔdɔ. Wotie yɛ koraa na wobɛpɛ baako bi apɔ w'anum a wopagya ayɛ na asan ka ne ti ato hɔ. Wopagya ayɛ na asan ka ne ti ato hɔ. Wei ɛnyɛ efiefoɔ na ɛyɛ wo. Waa na woyɛ wo ho. You are your own enemy. Waa na wotwetwe wo kɔte ne saa na wasɛe no. Wopɛ aduro anaa wompɛ aduro. Wopɛ aduro a ma me mboa wo. Why? Wofiri mu fie a next time nkɔhyɛ deɛ mu ntwetwe wo kɔte biem. Pɛ ɔbaa bi ɔte w'asɛm ase. Na ɔne wɔn tena na ɛhɔ ne nko adeɛ ɔdeɛ wɔn sɔte wɔ out ɛmfa ma wo wate wopɛ aduro na kɔna kɔpɛ nunum ahaban wonya nunum ahaban amfa wogyama ahaban ka ho na pɛ asaawa ahaban eti ahaban no yɛ mmiɛnsa wogyama ahaban nunum ahaban asaawa ahaban wonya saa nduro wei mmiɛnsa a fa hwente aka ho na ɛhoro ho kama na noa wonoa na ɛbɛn a wobɛnom 3 times a day. 3 times a day. Anopa half cup, awia half cup, anwummerɛ half cup. No maduro wei samonsa fe wokɔtena wa watwetwe asɛe na abɛyɛ useless sensen wɔ ha ma ntimi mbɔ adwuma bia like ekura bam wodwo nso a na ayɛ asɛm no. Nya adagye no maduro wei anopa awia anwummerɛ anopa awia anwummerɛ. Afei kuro bi a wɔ kɔte mu bia kuro ni bɛhyɛ asie wu. Ekuro ni bɛhyɛ asie wu. Afei kɔte ne bɛsen gyina so. Ebegyina so within 1 month ɛbɛsan gyina so ama wo sɛ chinchin. Na de ɛsan gyina so a twetwe no na nsɛe ɛsɛe afei yɛde katita na ɛbɛhyɛ mu. Wobɛba hospital ɛbɛka kyerɛ wo sɛ Mr. Man baabi akɔteɛ no duro na ɛfa katita hyɛ mu na wo kɔte twetwe na wo a wo kum wo. Why?